the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you. Halos mawala ng pag-asa sa buhay ang dating factory worker na si Mars. Nang isang gabi ay mapagtripan siya ng hindi nakikilalang lalaki at pinukpok ng bato ang kanyang ulo noon lamang nakaraang taon. Dahil sa pangyayari, hindi na nakakakita ang kanyang kaliwang mata at hindi na niya kayang makabalik pa sa trabaho. Gayong inaasahan pa naman siya ng kanyang pamilya. Nag-aalaga na lamang siya ng kanyang ina at 4 na anak na mag-isa niyang itinataguyod mula nang mamayapa ang kanyang asawa. 3 sa 4 na anak ni Mars ay may mga kapansanan. Papa, mula nang hindi na ako makapagbigay sa kanila at pera. Pambili ng mga ulam. Tawa ko sa kanila.
Kaya nga hindi ko maiwan-iwan. Kahit nung namatay ang asawa ko, hindi ko na pinabaya yung mga anak. Kahit matanda na, hindi naman tumitigil sa paghahanap buhay ang kanyang ama. Nananahi si Tatay Vicente ng mga sirang sapatos at nag-iikot sakay ng lumang sidecar na ito. Hindi na siya katrabaho. Ako, magsikap ako. Hindi pwede na upo lang ako kasi may ako sa anak ko na wala akong trabaho. Itis na kayo mahina ngayon. Matumal. Kapira ako. At 300. Agad na ito yung sa itlog, sardinas. Tuloy lang sa pagtatrabaho si Tatay Vicente dahil bukod sa pagkain nilang pamilya, kailangan din niyang makabili ng sariling gamot sa sakit sa baga. Upang kahit paano ay magaanan si Tatay Vicente, isang bagong sidecar at pambili ng gamot ang handog ng Members Church of God International sa kanya. Ibigay ko na gamot kasi umauba ko para mahina ang karamdam ko. Pero mula natanggap ko sa mga ganyang biyaya para gumagaan pa rin na kung saan ba bulo na akong tinik. Lalo na nakita ko, nagmaliwala ka dito. Yun lang ang anak ko. Salamat, hindi ko malimutan ang Panginoon. Salamat sa Diyos. Thank you, Panginoon. Yun lang, natanggap ko na ang mga biyaya na binigay sa akin. Si Nanay Ofelia naman, pinagkalooban ng mga kapatid ng munting mapagkakakitaan. Ang kanilang munting tahanan, inayos at pininturahan pa. Lubos talaga akong nagpapasalamat sa araw na ito. Binibigyan niyo kami ng hanap buhay, pati na rin sa aming pamilya, sa aming bahay. Naging mabuti ng tingnan kasi nandoon din kayo na nagtulong-tulungan, nagkakaisa kayo. Hindi namin magawa rin ito kung wala din kayo. At salamat sa Diyos, higit sa lahat. Mula naman sa MCGI Free Store, binigyan din ang pamilya ni Mars ng libreng groceries at may bonus pang libreng gupit. Para kay Mars, napakalaking tulong ng mga biyayang ibinigay ng MCGI para sa kanyang pamilya. Pero ang higit niyang tinatanaw na malaking utang na loob sa Diyos ay ang pag-asa na bumalik sa kanya nang makaramdam ng kabutihan sa pamamagitan ng mga taong hindi naman niya kakilala. Parang wala ng pag-asa. Parang gumawa mundo ko. Ngayon, nagpasalamat ko sa Diyos dahil ito na. May biglang dumating na hindi ko naasahan talaga. Talagang maraming salamat talaga po sa Panginoon Diyos. Salamat sa Diyos. MCGI bilang ginamit na daan para maibigay ito lahat sa amin, mga tulong. Ano man ang pagsubok ay tiyak na may kadahilanan, may bagay na nais ituro sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin. Kaya't wala tayong dahilan upang sumuko at mawalan ng pag-asa dahil sa mga panahong hindi na natin kaya. Nakahandang palagi upang umalalay ang makapangyarihang kamay ng ating Diyos Ama. Sapagkat ang mapagkailangan ay hindi laging malilimutan, ni ang pag-asa ng dukha ay mapapawi magpakailanman. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kalwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay at magpapalakas sa inyo. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailan-kailanman. Sound check, 1, 2, 3, sound check, 1, 2, 3, sound check. 1, 2, 3, sound check, 1, 2, 3, sound check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ang kapayapaan ng Na biyo, ano, Awurade Nyankopɔn na mga sarili, mga kapatid. pamaya ginaya sisi yung ano Hidain na ang ating mga kapwa-tao. yamompay Diyos na makapangyarihan sa lahat na sana ay na yansre Nyankopɔn twede yampon sa ating mga paglilingkod. tadi yabaya wo Nyankopɔn ebeka yɛn ho Mananalangin. awo yansom pamaya ginaya yamompay ni ano Panginoon naming Diyos, Ama Awurade Nyankopɔn makapangyarihan sa lahat. yan agya twede yampon Po ng iyong bugtong na anak, muling awo wo dɔba korɔ no din sama mu kaming mga magkakapatid na bio lumalapit sa iyo, Ama. yagina yabom Una po sa ka lahat, yabaw humihingi empaye po kami ng paumanhin diye di kay sa lahat ng aming mga yasra pagkukulang na nagawa sa oho araw. bane fache Pati na po ma ang bane ne sinin to bebra mga ya ye kasalanan tiyaw sa ne po day sa amin, ne yam fumusuo na kaming mga magkakapatid. na bane ya wahno no yin mo Linisin mo po ang aming mga yastraw puso. sa fayan bane cheyin na taya na kumam Lapit sa iyo. yastraw sa je Narito po yan ang empay mga ba kapwa-tao. ya bawo ne ya desra ya de to wani Gabi, ja pag-aaral na ito jonku nipa ng iyong mga banal na salita. ba bishim Sama-sama po bisnya wa mransam konkron nakikiusap sa iyo. yan ya na jua ikatuo Tulungan mo po silang lahat ja ya gina ya pom yasraw tanggap yasraw sa buwa nyina yung mga salita na may buong tadi ya pananampalataya. baya obetumi Linisin mo po sa afrigidia nyina wa jawansam nawa ay loobin mo po yasraw sa yintan tabiara lingkod sa iyo. everyone mo Tanging nakakaalam yasraw sa mahokay ng kanilang mga na ya gina ya mum na yansmo pahintulot ay wana unim wan mo biara kumamu insusiye matanggap nila hanggang sa ja araw ng bukas yasraw sa yung banal na bautismo na day sa ikapagpapatawad ya wana mo ng kasalanan mawontumen nyawon sam konkron magpasimula pemuse sa mga bafa subomu na wanya bane facha mawan bane lalakad na sa watumia iyong sa obra fufura ase Panginoon watumia baba ya abadi fufura bahala ka na po wabenan tewo sa nokrem aming mga kapwa-tao rade nyang mga kupon sa buhay na Tiraw nakikinig sa ng iyong mga salita. boy nyang kunipa Samahan mo po ya kami dafo pagkukuhan ng aming na mga wabibiara wotie wan sam Isuko hoban mo po ang tiraw iyong sa Santong kayan ho Espiritu wana daya disyen na mo kapayapaan maho ham kron kron ng kinaroroonan namray ng finfini aming mga amawasim kapwa gie ng iyong mga doktrina. bramanya Ka na po kay sa iyo po hindi pa makapangyarihan wati wamran sam kron kron na wada basem dahil kay lahat sa aming mga buhay, lalo na po sa aming mga kapwa. adya biara waya brabom na siya Pangalan po ng aming dahil yung kundi pa sa shawansa Kristo. dahil dawasipi wa Awurade Yesu Kristo din mo amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Muli magandang araw, magandang gabi. Anumang oras po kaming nakararating sa inyong mga lugar. Yo, yang ko po na smudje en kayegina. En tia ang kumamong na mamunyo na chene ya jone ya ha. Abi biara mo mo shiem we wiase ya fanagina. Abi o yene na ma Youth Members Church of God International. Return sa from sama makanya ko wadon twatu mabra Yesu ne Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm ama ɛdidisoɔ ya yɛde ahyehyɛ so yɛne da ɛtɔ dunan Onyankopɔn ɛmoa ne n'ahomɔborɔ mu yɛda Onyankopɔn ase sɛ ɛnnɛ yɛn nsa tumi aka akonya pa yi ɛbio yɛba brother Eli Soriano ɛne ɔdɔmɔma yɛntoa yɛasɛmuti yɛfa asubɔ no ho prɛko pɛ yɛwɔ asubɔ bi wɔ hɔ no mu a yɛkyerɛkyerɛ no twerɛ kronkron no mu na asubɔ a yɛba bɛkyerɛkyerɛ mu no ɛyɛ nokorɛ asubɔ a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu na nenyi ne sɛ mɛtumi awie ɛnnɛ sɛ yɛnwie no a ɔkyena yɛbɛtoa deɛ aka so yɛwɔ nokorɛ asubɔ bi wɔ hɔ ano no tumi wɔ mu ɛwɔ twerɛ kronkron no mu tumi wɔ mu sɛ abɛsesa yɛ nipadua na yɛ nakoma sɛdeɛ yɛsua yɛ no yɛwɔ akoma ahodoɔ ɛnan ɛmo mmiɛnsa anya akoma papa nanso Onyankopɔn wɔ tumi sɛ saa akoma bɔne mmiɛnsa yi ɔbɛtumi asesa no sɛdeɛ yɛatwerɛ no twerɛ kronkron no mu no nsakyerɛeɛ baa nnipa abrabɔ mu ɛwɔ asubɔ mu ɛhɔ nom na Onyankopɔn de yɛn bɔne bɛkyɛ yɛ ɛna afei wɔbɛdane nnipa foforɔ nsakyerɛeɛ foforɔ bɛba wɔ nipadua mu Mama yɛnka ne bio titɔ ngoma atimi yɛnsa nkyɛ mu num ɛmfitine ne mu nnwom a yɛayɛ mu na mmom ɔno ara ne mmɔborɔhunu nti na ɛma no fa wɔ foforɔ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ so gyee yɛn nkwa na wɔnam honhom kronkron foforɔ yɛ so na ɛgyee yɛn nkwa na adwareɛ no gyina hɔ ma asubɔ asomafoɔ no nnwoma atiɛdo ne mmienu nkyɛ mu 16 na afei adan na wɔrekyinkyim wɔ ho sɔre ma wɔmmɔ wo asu ɛnhorɔ wɔ bɔne na bɔ Awurade din na asubɔ ɛyɛ bɔne a yɛbɛhohoro ato aguo sɛdeɛ deɛ kenkaeɛ no ɛɛseɛ no asubɔ mu bɛma wayɛ foforɔ ɛyɛ foforɔ yɛ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ yɛn ɛbɛsi wɔ asubɔ mu abere a yɛhohoro yɛn bɔne ato aguo no yɛn kyerɛ sɛ yɛawo foforɔ na yɛn bɛsi wɔ asubɔ mu na yɛn nipadua yi nsakyerɛeɛ bɛnam honhom kronkron no so na aba nanso ano na yɛ nokorɛ asubɔ yɛn anyɛ asubɔ a yɛbɔ no wɔ nsɔre a wɔn nkyerɛkyerɛ yɛ atoro nkyerɛkyerɛ mu Katolikfoɔ asubɔ tumi ni mu ɔbɛrɛ sɛ obi a yɛbɔ n'asu sɛ abɔdoma oni tumi biara onim hwee na so yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu asubɔ kyerɛ sɛ nsakyerɛeɛ sɛ yɛbɔ obi asu a na sɛ nipa ne nsa nka nokorɛ asubɔ no a nsakyerɛeɛ biara ma wabrabɔ mu ano nti nokorɛ asubɔ ɛyɛ asubɔ a wohia no yɛde yɛ Kristo ɛkyerɛkyerɛeɛ ɛnɛ da yɛba bɛhwehwɛ mu na yɛhunu beaeɛ a asubɔ no ɛbɛkɔ so ɛhemfa na wɔse yɛbɔ yɛ n'asuo beaeɛ bɛn na wɔse yɛbɔ yɛ n'asuo tumi bɛn mu na wɔse yɛbɔ yɛ n'asuhyɛ ɛhemfa beaeɛ bɛn anuanom ma yɛntie Baba kenka twerɛ nsɛm bi afiri twerɛ kronkron mu akyerɛ mo Exodus ngoma 17 ɛnkyɛ mu aduonu mmiɛnsa adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn n'ahyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no na n'abufuo ansɔre antia wɔ hene ne ne ɛma ahenni no anuanom twerɛ nsɛm no sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa
Nyankopɔn fie na wɔsi yɛyɛ no yɛwɔ faako yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so wɔ hɔ yɛwɔ beaeɛ ko pɔtee bi a Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ɛyɛ adwuma Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no wɔ baabi a ɛteɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm anaa Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ɛnda baabi biara kɛkɛ ɛnyɛ adwuma baabi biara kɛkɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wotwe Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ kugu asɔre bi a enipa tie na ye nipa mmara nsɛm anya adwuma wɔ hɔ baabi mmara no wɔ no hɔ na sɛ di Nyankopɔn ne mmara nsɛm so Romanfoɔ nwoma etimi nsankyɛ mu dunkron na yɛnim sɛ biribiara mmara sie no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase na wɔmmoa obiara no twerɛ kronkron sɛ na yɛnim sɛ deɛ mmara no sie no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase adeɛ biara mmara no ka no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase na so mmara no wɔ faako a ɛteɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a wɔn hyɛ mmara no ase kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no edi wɔn so tumi kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no ɛyɛ adwuma ɛwɔ Nyankopɔn fie adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no brɛfo kasɛm ne sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ma wɔ soro Nyankopɔn fie ɔsanka wɔkyerɛ aseɛ sɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn fie mu ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn fie mu di adeɛ biara wɔsi yɛdi so wɔ Nyankopɔn fie afei Nyankopɔn fie na yɛ fie bɛn mu a awɔsɛ hɔ na yɛdi Nyankopɔn mmara nsɛm so mama yɛn kenkan Timoteo nwoma di kan timi nsankyɛm dunum na sɛ bi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu Mmara no Nyankopɔn fie na ɛwɔ ɛno nti twerɛ nsɛm no sɛ bi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo na for kasɛm na sɛ na sɛ bi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no the Bible for kasɛm na ɛyɛ Church of God kapampangan kasɛm na sɛ na sɛ bi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛ nipa bi wɔn bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo Buhano kasɛm na sɛ na sɛ bi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu Lokano kasɛm ɛsɛ na sɛ bi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu Giken sa diri ti kinapudno. Kaya ang bahay ng Diyos, mga kapatid, ay ang iglesia ng Diyos yung nasa Biblia, yun ang itinutukoy. Kaya Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo awɔ twerɛ kronkron mu ɛno ne adam ɛpɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mu mempɛ sɛ mɛsesa no ebinom kyerɛkyerɛ Wesley nasafo ebinom kyerɛkyerɛ Anglican nasafo ɛyɛ Anglican deɛ ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Roman Catholic Apostolic Church ɛwɔ Roman ɛnyɛ Nyankopɔn deɛ ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Methodist asafo yɛnom yɛ nsɔre ahodoɔ deɛ wɔtwerɛ kronkron mu ne Nyankopɔn asafo na sɛ Church of God yɛne deɛ wɔtwerɛ kronkron mu Nyankopɔn fie hɔ nom na ɛwɔ sɛ ɛde Nyankopɔn ne mmara nsɛm ɛyɛ adwuma ɛno nti ɛne sɛ mmara nsɛm sɛ asubɔ yɛ mmara nsɛm a ɛne yɛwɔ sɛ yɛ no wɔ Nyankopɔn fie ɛwɔ sɛ yɛbɔ no Nyankopɔn asafo no mu na sɛ wobɔ asu na wɔmmɔ asu wɔ Nyankopɔn asafo mu na wɔbɔ asu wɔ asɔre bi a nipa tie mu a wɔasubɔ bɛyɛ kwa sɛ wɔbɔ asu wɔ asafo a ɛnyɛ
de Nyankopɔn asi a wɔtwerɛ kronkron no mu na kɔyɛ de nipa si a wasubɔ nyinaa bɛyɛ kwafere sɛ wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ ne fie na yɛmfa ne mmara nsɛm nyɛ adwuma yɛwɔ Nyankopɔn fie ɛnyɛ sɔredan no ɛnyɛ dan na esi hɔ no ɛnyɛ hyiadan no ɛnyɛ cathedral no ɛnyɛ hyiadan akɛseɛ no na mmom Nyankopɔn fie no ɛyɛ asam Nyankopɔn na asafo no maka no kasa ahodoɔ mu na wɔanya ntanta Nyankopɔn fie no yɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo apampanga no kasa mu no sɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo eloka no kasa mu no sɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo aroti Nyankopɔn fie no ɛyɛ asafo no ahɔnom na wɔse yɛdi Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa so na bɛbrɛ yɛ ho ase ahyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa ase afei asubɔ ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm nti ɛhia sɛ yɛbɔ asu ɛwɔ beaeɛ bi ɛyɛ Nyankopɔn fie anuanom mu da hɔ deɛ na di ho adansie mama menkenka twerɛ nsɛm no nkyerɛmɔ twerɛ nsɛm a Catholic asɔfoɔ nyinaa kyerɛ ase akyea no wɔ na ɔmadaneɛ ne yɛbutuo ɛna afei Protestant asɔfoɔ ɛnso akyea no wɔ mama yɛnkenka no Matthew chapter 28 verse 19 ɛnti monkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ mama wɔn aso nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu megye di sɛ mo nyinaa moate saa twerɛ nsɛm yi da mama wɔn aso nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu Awurade Yesu Kristo no wankasa mu no ɔka saa asɛm Petro enso ka asɛm korɔ no mama yɛnkenkan asomafoɔ no nnwuma ti mmienu nkyɛmu aduasa wɔtwe Acts 2 verse 38 na Petro sɛ wɔn sɛ monsakyerɛ mo adwene na mo nyinaa ma wɔn mo asu Yesu Kristo din mu ɛma mo bɔ ne fakyɛ abra Petro ka sɛ mo nyinaa ɛma wɔn mo asu Yesu Kristo din mu ma mo bɔ ne fakyɛ no asu ba wɔ kyerɛkyerɛ ne de Kristo kyerɛkyerɛyɛ ase wɔbɔ mo asu ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛ kasa Yesu Kristo din mu akyerɛsɛn kyerɛsɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu yɛ kasa yɛ mo asu hyɛ Yesu Kristo din mu a kyerɛsɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu ne bɛbɔ mo asu ahyɛ ɛfiri sɛ Kristo ne kyerɛkyerɛfoɔ no ɔno ne kyerɛkyerɛfoɔ baako pa wɔkyerɛkyerɛ nokorɛ asubɔ ɛno nti na ɛwɔ sɛ asubɔ a ɛwɔ sɛ yɛn nsa ka no yɛ asubɔ yɛbɔ no Awurade Yesu Kristo din mu yɛbisa Kristo sɛ fa ɛhemfa na saa asubɔ no wɔ a ɔma yɛnkan no bio Matthew 28 verse 19 enti monkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ na momma wɔn asu nhyɛ agya na wɔ ba na honhom kronkron din mu ɛyɛ mu da hɔ pefee sɛ asubɔ yɛbɔ no ɛwɔ sɛ yɛbɔ no wɔ Yesu Kristo din mu na sɛ wɔbɔ asu wɔ Yesu Kristo din mu no wɔyɛ ne Yesu Kristo ne mmara nsɛm mu yɛne Yesu bɔ Awurade Yesu Kristo kas mama wɔn asu nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu ɔka sɛ momfa honhom kronkron ne ɔba ne agya ne din mu asu anaa daabi Roman asɔfoɔ no akyea nsɛm no ɔma afa Onyankopɔn din ɛna ne ba no ɛna honhom kronkron no din na ɛbɔ asu na so Kristo mmara nsɛm no sɛ momma wɔn asu nhyɛ ɛnhyɛ kasa hyɛ biribi mu akyerɛ sɛ ɛyɛ beaeɛ momma wɔn asu ɛnhyɛ wankasa momfa Nyankopɔn din mu asu ɔtoma asu nhyɛ nti yɛnkyerɛ beaeɛ yɛnkyerɛ faako yɛkyerɛ beaeɛ kɔ pɔtea asubɔ bɛkɔ so faako a ɛgya Nyankopɔn din wɔ mfato yɛsɛ yɛbɔ asu wɔ Apalit Pampanga na sɛ yɛbɔ asu wɔ Nkranya asubɔ no bɛkɔ so wɔ henfa nti sɛ wɔwɔ Las Piñas wɔbɛkɔ baabi asubɔ no wɔbɛkɔ Apalit ɛfiri sɛ momma wɔn asu wɔ Apalit momma wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu nti agya no din no wɔ baabi ɛda nti faako agya Nyankopɔn din da no ɛhɔ na wɔbɛkɔ akɔbɔ asu nyɛ agya Nyankopɔn din na wɔbɛbɔ asu na wɔbɛbɔ asu ahyɛ wɔ Nyankopɔn din mu ɛso deɛ Roman asɔfoɔ no yɛ nie ɔmo afa din na ɔmo de bɔ asu nti ɔmo nipa asu nhyɛ Nyankopɔn din mu ɔmo bu ntie nkanka me nyɔnko nipa a yɛnyina yɛadwene mu da hɔ no ɔma yɛntenetene nyɔnko nipa akyerɛkyerɛfoɔ alɔyafoɔ ɛne amanfoɔ a motie ɔma
ya mo afoforo ya ntene na afoforo twerɛ kronkron ne sɛ wɔma wɔn su enhye agya no din mu wanka sɛ momfa agya no din ɛmɔ wɔn masu pamotwo wo monhyɛ ne nso wanka sɛ momfa agya no din mɔ wɔn asu wanka no saa ɔsɛ momma wɔn asu enhye eti ɛde biayɛ ɛdi yɔ edin si anan mu na edi dwuma biayɛ a agya no din wɔ momma wɔn asu nhyɛ agya no din mu asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasa mu no ɛyɛ eis kyerɛ sɛ emu agya no din mu Greek asɛm eis no a asekyerɛ ne sɛ biayɛ ɛyɛ adeyɔ biayɛ din si anan mu kyerɛ biayɛ kopɔte anaasɛ faako emu berɛ asekyerɛ a yɛde di dwuma a ɛtɔ asomu ɛyɛ emu no yɛn kyerɛ biayɛ ɛyɛ biayɛ nkyerɛkyerɛ mu ade ɛde si anan mu biayɛ anaasɛ berɛ yɛwɔ biayɛ anaasɛ berɛ anaasɛ biayɛ no yɛwɔ baabi a asubɔ ne bɛkɔ so yɛwɔ biayɛ a asubɔ ne bɛkɔ so asubɔ no yɛbɔ no wɔ agya no din mu pɔmotɔ mama yɛhwehwɛ biayɛ kopɔte a agya no din wɔ ɛhɔnom na yɛbɛkɔ akɔbɔ asu ɛhɔnom yɛbɛkɔ akɔgye yɛsubɔ mama wɔn asu nhyɛ agya no din mu agya no din wɔ hene nyankopɔn din na wɔ hemfa ɛda fa hene mama yɛnkenkan Ephesians 3:14 yɛn nti na mede me nkotodwe me koto agya na yɛn Awurade Yesu Kristo agya a wɔfiri ne mu firi abusua biara wɔ soro ne asase soɔ no wɔnyankopɔn ɛwɔ abusua ɔwɔ abusua wɔ soro ɛna wɔbi wɔ asase yi so na nyankopɔn ne fiefoɔ no yɛbɔ nyankopɔn din na frɛ wɔn nti nyankopɔn din no ɛwɔ ne fiefoɔ mu nti hɔnom ne nyankopɔn fiefoɔ a ne din da hɔ ɛyɛ nyankopɔn fie ɛyɛ deɛ baade ɛyɛ nyankopɔn asafo no nyankopɔn asafo no yɛ nyankopɔn fiefoɔ nyankopɔn din ɛwɔ nyankopɔn asafo no mu ɛwɔ na fiefoɔ mu ɛno nti nyankopɔn fie no sɛdeɛ Paul osiɛ ɛyɛ nyankopɔn asafo no nyankopɔn fiefoɔ ɛna ɛyɛ nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God asafo no ɛhɔnom na nyankopɔn din wɔ nti ne din da asafo no soɔ deɛ ne di ho adanse mama yɛnkenkan Deuteronomy chapter 12:5 na mbɔ mfa ko a ɔbɛyi mu mmusuakuo nyinaa mu sɛ wɔde ne din bɛto hɔ na wɔtena no na monhwɛ na ɛhɔ na monkorɔ yɛn ne adeɛ a Roman asɔfoɔ ne Protestant asɔfoɔ ne nsɔre asɔfoɔ ɛnkyerɛkyerɛ onyankopɔn yi biayɛ bi wɔyi biayɛ bi wɔ se mo mmusuakuo nyinaa mu sɛ wɔmfa ne din nto hɔ ɛyɛ henfa ɔsɛ ne fie faako a wɔyi ne din ato no ɛhɔ na monkɔ yɛnom ne nneɛma nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ nnuanom sɛ yɛwɔ biayɛ bi wɔ hɔnom a yɛde nyankopɔn din ato ɛyɛ nyankopɔn fie ɔma yɛnkenkan borɔsesɛm nwoma ɛtɔ so ne ti nso ntɛmu 16 2 Chronicles chapter 7:16 na afei mafa efie ayɛ no kronkron bia sɛ me din tena hɔ nkosi daa na m'ani ne makoma bɛtena hɔ ɛnna nyinaa onyankopɔn se mafa fie ayɛ no kronkron yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no ma onyankopɔn ka ho asɛm a tete no Israelfoɔ no abrɛ so Solomon esiye nanso saa fie yi a wɔka ho asɛm no ɛte sɛ nkɔmhyɛsɛm yɛyɛ nkɔmhyɛ asɛm a wɔka yɛwɔ nsɛm bi mu hɔ no ma yɛ nkɔmhyɛsɛm nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi sɛ ne din tena hɔ daa saa fie ne nsɛe ɛfiri sɛ efie a Solomon sie sɛ Romanfo bubu no asɛe no sɛ Babylonfo bubu Solomon na sɔredan no osii no ɔmo bubu no nanso nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi ɔno ne din bɛtena hɔ nkyerɛ sɛ nsɛe ɔmɔkyɛ ɔbɛma yɛntie ne yie ɔma yɛhwɛ deɛ nyankopɔn ka yɛ
na afei mafa fie ya no kronkron pia sɛ medin tena hɔ nkwasi daa. Yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no mu a nnipa ntumi nsɛe no, na Nyankopɔn din bɛtena hɔ daa. Saa fie no yɛ fie bɛn? Fie bɛn na wɔ Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa yi? Fie a ɛrensɛe da, fie a obiara ntumi bubu no yɛ fie bɛn? Yɛnsan kenkan no bio. Timoteo ngoma di kan yɛtimi yɛnsan nkyɛmu dunum. Na sɛ ebi a mekyɛre a, woahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra wɔ Nyankopɔn fie. Ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo. Nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God. Efie no a Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Ɛno nti Nyankopɔn fie no deɛ ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem awieyɛ. Ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem daa nkɔma mu. Na asamando apo no remmu mfa so. Nyankopɔn asafo no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛtiri mo ba wɔ bɔɔ no tɛtɛɛtɛ. Ɔma yɛnkenkan Ephesians 3:10. Sɛ afei wɔmfa asafo no so ma mpanyinie ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔ nom nhunu Nyankopɔn nyansa bebree no. Sɛdeɛ ne tiri mu a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo mu no teɛ no. Emu da hɔ anuanom. Yɛnam asafo no so asafo no na yɛ akodeɛ. Yɛnam asafo no so na Nyankopɔn aka ne nyansa ahodoɔ bebree no akyerɛ. Sɛdeɛ ne daa tiri mu a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ no teɛ. Eti asafo no yɛ Nyankopɔn adeɛ ɔno wabɔ ne tiri mu ato hɔ tɛtɛɛtɛ. Kyerɛ sɛ ɔsoro ne yɛ asase mpo twa mu kora no a asafo no deɛ ɛda so wɔ hɔ. Asafo no na yɛ Nyankopɔn fie. Na ɔhɔ no mu na wɔ Nyankopɔn din bɛtena daa sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn si wɔ sɛ mafa fie yi sɛ me din ɛntena hɔ nkwasi daa. Nti Nyankopɔn din na wɔyɛmfa ɛwɔ asafo no mu. Kristo kaa sɛ mɔmmɔ wɔn asu ɛnhyɛ Agya no din mu. Ɛno nti wobɛhwehwɛ faako Agya no din wɔ ɛhɔ no mu na wɔn nsa bɛka w'asubɔ ɛwɔ hemfa. Agya no din ɛwɔ ne fie ɛwɔ ne fiefoɔ mu. Na ne fiefoɔ no na ne fie no yɛ asafo no. Ɛno nti ɛhɔ no mu na wɔbɛkɔ na wɔn nsa kɔka w'asubɔ. Wɔ Nyankopɔn asafo no mu no baabi a Nyankopɔn din wɔ no ɛhɔ no mu na yɛbɛkorɔ. Deɛ na ɛdi ho adanseɛ. Na kan twerɛ nsɛm no wakyerɛ mu wɔ Korintofoɔ nwoma di kan. Ɛti dumienu nkyɛmu dumiɛnsa 1 Corinthians 12:13. Na yɛn nyinaa nso wedafoɔ, elafoɔ, nkoa, adehyeɛ, wɔbɔɔ yɛn asu. Honhom baako mu ma yɛbɛyɛɛ nipadua baako. Wɔma yɛn nyinaa nom honhom baako. Nnuanom ahunu na. Twerɛ kronkron no sɛ Yudafoɔ, amanamamufoɔ, tetefoɔ no yɛbɔ wɔn nyinaa asu ɛhyɛ hen. Ɛhyɛ honhom baako mu. Honhom baako mu na yɛbɔ yɛn nyinaa asu hyɛ. Yɛbɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu. Asubɔ no kɔ so wɔ hen fa. Yɛbɔ yɛn asu hyɛ nipadua baako mu. Na saa nipadua baako mu na yɛbɔ bibiara asu hyɛ. Wɔma yɛn kenkan saa nipadua no yɛ nipadua bɛn. Colossians 1:18. Na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛwɔ gyinahyɛdeɛ bebree. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako ne efie. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne nipadua. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne sɛ han. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso kyerɛ sɛ kuro anaasɛ ɔman. Ɛsan so gyina hɔ ma ɔman anaasɛ ɔman kɛseɛ anaa kuro. Eti asafo no wɔ gyinahyɛdeɛ bebree. Asafo no gyinahyɛdeɛ no mu baako yɛ nipadua. Egyina hɔ ma nipadua a ɛwɔ akwa ahodoɔ bebree. Twerɛ kronkron no sɛ na honhom baako mu na wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ. Wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu sɛdeɛ Paul ka kyerɛ tete Kristofoɔ no. Sɛ ɛyɛ Yudafoɔ, sɛ ɛyɛ amanamamufoɔ, sɛ ɛyɛ nkoa, sɛ ɛyɛ adehyeɛ. Ɔbɔ yɛn nyinaa asu honhom baako ma yɛbɛyɛ nipadua baako.
Eyina ya nom honhom baako. Asubɔ bɛn na wɔn nsa kan yɛ. Asubɔ da yɛ bɔ hyɛ nipadua baako nim no. Na saa nipadua no ne yɛ asafo no. Na wɔn ne nipadua no tire. Ɛno nti asafo no mu ɛna yɛbɔ asuo. Asafo no mu na asubɔ ɛkɔ soɔ. Ɔde na ho tɛ ne Paul ɔpaakyerɛ. Abra wɔka kyɛ tete Kristofo no nyinaa sɛ wɔyɛ adehyɛ anaasɛ wɔyɛ nkoa. Wɔyɛ Yudafoɔ anaasɛ Helafoɔ anaa Amanamamufoɔ anaa abosomsomfoɔ anaa wɔafiri hene fa. Nipakuo no ɛte ase ɔsomafoɔ Paul abere so nyinaa yɛbɔ wɔn mu nyinaa so hyɛ nipadua baako mu anaa asafo baako mu. Pamɔtɔ wɔma yɛntie no yɛ anuanom. Nokorɛ asubɔ no awɔ se yɛbɔ no wɔ baabi papa nso. Ahemfa agya no din mu. Agya no din ɛwɔ Nyankopɔn fie. Na Nyankopɔn fiefuo mu. Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Nti ɛwɔ sɛ asubɔ wɔ hɔ yi, yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu. Yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn fie. Na agyinahyɛdeɛ no mu baako. Asubɔ wɔ hɔ yi, ɛwɔ sɛ yɛbɔ asuhyɛ nipadua baako mu. Na saa nipadua no ɛno ne yɛ asafo no. Nipadua no yɛ asafo no. Emu na ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn asuhyɛ. Anuanom deɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ asubɔ yɛbɔ no saa yɛbɔ hyɛ saa nipadua baako mu. Nyɛ nipadua nyinaa mu, ɛnyɛ nsɔre nyinaa mu. Ɛfiri sɛ yɛwɔ nipadua baako pɛ, ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ papa. Yɛwɔ Nyankopɔn fie baako pɛ a ɛyɛ nokorɛ. Ɛno ne Nyankopɔn asafo no. Ɔma yɛnkenkan Ephesians chapter 4 verse 4. Ɛfiri sɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mofrɛ ɛne dasoɔ baako mu no. Awurade baako, gyidie baako, asubɔ baako. Nti anuanom hwɛ Paul abɔ nokorɛ no nyinaa tɔfa. Yɛwɔ nipadua baako nyɛ mmienu. Ɛyɛ baako pɛ. Nti anuanom yɛnhwɛ yɛn ho si yɛnhwɛ ana yɛadwene sɛ bia nipadua no yɛ mmienu mmiɛnsa anaasɛ nan dabi. Ɛyɛ nipadua baako pɛ. Nipadua baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Bɔma yɛnsa mmɔ so bio nipadua no ase kyerɛ ne sɛn. Yɛmmɔ so bio. Colossians 1 verse 18. Na ɔno ne nipadua ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛno ne saa nipadua baako no. Ɔsomafoɔ Paul kan sɛ yɛwɔ nipadua baako anaasɛ asafo baako. Na afei yɛwɔ honhom baako. Honhom baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Na saa asafo baako pɛ no a ɛyɛ nipadua no. Honhom baako na di mu nyinaa firi sane. Sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mofrɛ ɛne dasoɔ baako mu no. Ɛne dasoɔ baako a yɛde frɛ nipa ɛba asafo no mu no. Asafo no mu na ɛwɔ. Yɛwɔ Awurade baako ɛwɔ asafo no mu. Saa Awurade baako a yɛwɔ no. Ɔne Awurade Yesu Kristo. Gyidie baako ɛda so wɔ asafo no mu. Asafo no mu no gyidie baako pɛ na ɛwɔ mu. Ɛnyɛ gyidie ahodoɔ. Ɛna afei asubɔ baako. Nti saa nokorɛ asubɔ baako no ɛwɔ nipadua no mu. Ɛwɔ fie hɔnom. Saa fie no yɛ deɛ bɛn asafo no. Nyankopɔn asafo a ɛyɛ wɔn no ne fie. Ɛhɔnom na asubɔ no etwa sɛ ɛkɔ soɔ. Ɛhɔnom na wɔsɛ yɛbɔ nipa asuhyɛ. Ɔma me mmisa mo. Anuanom ahemfa na mɔbɔ asuhyɛ. Yɛbɔ mo asu wɔ Nyankopɔn asafo no mu anaa. Nyankopɔn fie na yɛbɔ mo asuhyɛ. Deɛ na yɛde bɔ mo asu. Yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn fie. Yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn din mu. Na ɔmo fa Nyankopɔn din na ɛbɔ nipa no asu. Sene sanko bɛbɔ nipa asu ɛhyɛ Nyankopɔn din mu no. Ɔmo afa din ne kɛkɛ. Nti wo nhyɛ Nyankopɔn din mu. Mama mo nhwɛ so yɛsɛ twerɛ table so. Twerɛ table so. Nti wobɛtwerɛ table no so. Nti ahemfa na mɛtwerɛ. Wobɛtwerɛ table no so. Table no so na wobɛtwerɛ. Ase momo wɔn asu nhyɛ. Yɛkasa momo wɔn asu nhyɛ kyerɛ bia yɛ bi. Nhyɛ agya no din mu. Nti wobɛkɔ akɔhwehwɛ baabi agya Nyankopɔn din wɔ hɔnom na wobɛkɔ akɔgye wasubɔ. Ɛhɔnom na wobɛkɔ ne yɛbɔ wasuo. Nyankopɔn din na wɔ ne fie na ne fie no yɛ asafo no. Ɛno nti twerɛ table so. Nti wobɛtwerɛ table no so sɛdeɛ mɛtwerɛ so no. Na so munim de Roma na asɔfoɔ ne nsɔre ahodoɔ asɔfoɔ na yɛ. Ɔmo afa table no mo twerɛ. Ɔmo ntwerɛ so. Anya no ne ade a yɛkunu ana. Anuanom atwerɛ wɔ hɔ yi
ɛwɔ sɛ wode to table no so na watwere atwere no ɛwɔ sɛ wotwe no table no so womfa table no ntwere wode nwoma no bɛto table no so na watwere na mmom yɛmfa table no ntwere nwoma no mu nti deɛ paa ne yɛ paa kyerɛ asubɔ ɛyɛ ne yɔyɛ ɛyɛ ade yɔ efirigidie mu ne yɛyɛ nti asubɔ no ne sɛ yɛmmɔ nipa su ɛnhyɛ onyankopɔn din mu nti fa onyankopɔn din wɔ no ahɔ no ne yɛbɛkɔ ne yɛbɔ wɔ su ahyɛ na so deɛ ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo afa nyankopɔn din no ɛna yɛde bɔ wɔ su na so yɛfa wo nhyɛ nyankopɔn din mu nti wobɛka sɛ wɔbɔ su ne nyankopɔn din ni wo so ɔno nti asubɔ ne yɛ beaeɛ ɛkyerɛ beaeɛ bi a yɛbɔ su sɛdeɛ Greek ɛyɛ asɛm no sie wɔ nyankopɔn din mu ɛfiri sɛ nyankopɔn din agya nyankopɔn din wɔ beaeɛ wotumi ntwe nyankopɔn din nkɔ baabi biara ɛmfa nkɔto hɔ sɛ nyankopɔn din da ha yi dabi ɔma yɛnkenkan Exodus nwoma ati aduonu nkyɛmu nson Exodus 20:7 na ɛmmɔ Awurade wo nyankopɔn din kwa na ɛmfa wo nyankopɔn din kwa ɔmakyerɛ aseɛ sɛ ɛmmɔ nyankopɔn din kwa ɛni kwan sɛ ɔmakyerɛ aseɛ sɛ ɛmmɔ ɔmankyerɛ aseɛ yɛ mu ɛsɛ ɛmfa nyankopɔn din saa na ɛtɛ wɔ Hebrew twerɛ kronkron no mu sɛ ɛmfa nyankopɔn din kwa anaasɛ ɛmfa ni agorɔ Prɔfo kasa mu no ɛsɛ ɛmfa nyankopɔn din no kwa Hebrew kasa mu na asɛm ɔde di dwuma no yɛ naw so kae sɛ Exodus nwoma yɛtwerɛ no Hebrew kasa mu nti naw so asekyerɛ ne sɛ ɛno na di mu ɛyɛ kasa nkyerɛ sɛ ɔmakyerɛ aseɛ yie kyerɛ sɛ womma biribi si wo anaasɛ wotam biribi anaa wofa biribi kyerɛ sɛ ɔmakyerɛ aseɛ batwi kasa mu ne Tagalog kasa mu sɛ ɛmmɔ ɔmankyerɛ aseɛ yie ɛfiri sɛ Hebrew twerɛ kronkron sɛ ɛmfa na sɛ ɔmakyerɛ aseɛ bayɛ kasa mu sɛ ɛmmɔ ɛnyɛ saa na ɛpa kyerɛ sɛ ɛmfa wɔ nyankopɔn din kwa adeti na sɛ mma nyankopɔn din so kwa ɛfiri sɛ nyankopɔn din na wɔ baabi ɛda nti nkɔfa mfiri wɔfa nkɔto baabi biara ɛfiri sɛ wɔ nyankopɔn sɛ afei mafa fie ayɛ no kronkron sɛ me din tena hɔ nkɔsi daa ɛno nti baabi a nyankopɔn din wɔ no ntam mfiri wɔmfa nkɔto baabi foforɔ ade nkyerɛ ebinom fa nyankopɔn din de kɔto baabi hunu biara kɛkaa na ɔtɔwani ɔba yɛnkenkan as enyometi wo ha dia sankru nkyɛmu Psalms chapter 139:20 wana wakasa tia wo musuo mu ne watamfa wo bo wudin ehuhudie mu Nyankopɔn watamfo no kra bo Nyankopɔn din kwa mo bo Nyankopɔn din basa basa ene ede Nyankopɔn din atoto atoro nsɔre so yafa Nyankopɔn din de daada nipa ena nyamesa ba afade te sɛ dia nso fibolo eyo no Oma fa Nyankopɔn din oma fa Kristo din de daada nipa Oma yɛnkenkan Matthew 24:4-5 na Yesu buase wɔn sɛ monhwɛ na obi a na adam na nipa bebree ni bidi bɛba abɛka sɛ mene Kristo no na wɔbɛdaada nipa pii nipa bebree no bɛba ade Kristo din adi dwuma na wɔbɛfa Awurade Yesu Kristo din de adaada nipa bebree ɛno nti yɛwɔ Nyankopɔn atamfo bi mu hɔ no ma wɔn fa wɔ Nyankopɔn din di dwuma kwa watamfo bɔ wo din ahuhudie mu bɔbɔ Nyankopɔn din ahuhudie mu ɛne kwan sɛ wɔbɔ Nyankopɔn din ahuhudie mu na wɔde kɔto dwam na wɔde kɔ na wɔne obi kɔ akɔdi ɛnamboa no wɔ dwam obi tɔn adeɛ ɛna wɔpɛ sɛ yɛto so ma no ɔse fish yi metɔn no 10 cedis woba sɛ wotɔn no 8 cedis agurade akɔɛ ne nwu adeɛ na Nyankopɔn na tɔn fish no na Nyankopɔn din no a wɔne obi di wo dwa no nipa no wɔtɔn ade ne posa nso di toro ɔso mede ma watufoɔ boɔ na ɛyɛ 10 cedis na mede ma wo 8 cedis na meetie mmienu nyina ɔse wɔ no ɔkɔtɔ no 10 cedis ɛna ɔde ma wo 8 cedis nti wɔnya mfasoɔ nti deɛ ɔtɔ no ɔboɔ wɔn kɔtɔ no 10 cedis bia ɛna ɔde Nyankopɔn din di dwuma sɛ Nyankopɔn koraa bɛ dance ni nso nyɛ saa na ɔtɔɔ no saa na asɔfoɔ no teɛ ɔmo daadaa no ne yɛabɔ Nyankopɔn din de Nyankopɔn din abata ho ne yɛde daadaa nipa de Nyankopɔn din ne wɔ ne fie Nyankopɔn fie no yɛ Nyankopɔn asafo no
ahorme Yankopon edin wo enuanam awose ye boy na suhye wo Yankopon din mu ba bia wo Yankopon din wo no ahorme na wose ye boy na su Awurade Yesu Kristo kan se momo wo na su nhye agano din mu no mo ba pa biaye a wo Yankopon din wo na wo Yankopon din ewo fie honom na fie no ya asafo no na nokorɛ subɔ no ɛyɛ subɔ a yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo mu adenkyerɛ ɛyɛ Nyankopɔn fie no ne Nyankopɔn fie ahɔnom na wɔse yɛkɔ ne yɛyɛ setem Nyankopɔn mmara nsɛm Nyankopɔn fie ahɔnom na Kristo nso tem a yɛnkenkan Hebrews chapter 3 verse 6 na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba ɛso ne fie no ne yɛn enti Kristo odi ne fie so sɛ ɔba Kristo ɔno ne fie no ti ɔno ne Nyankopɔn fie no ti ɔno ne odi kanfo wɔ hɔ yɛkenkan Hebrews 10 verse 21 ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti ɔsɔfo kɛseɛ a wɔ Hebrifoɔ nwoma ti mmiɛnsa nkyɛmu baako no yɛ Kristo yɛkenkan Hebrews 3 verse 1 ɛno nti anuanom akronkronfoɔ a mofra wɔ soro frɛ no mu monhwɛ yɛn nasɛm a yɛgye naso ka no ho ɔsomafoɔ ne ɔsɔfo panin Yesu anuanom yɛn sɔfo panin ɛyɛ Yesu ɔka no Hebrifoɔ nwoma ti du nkyɛmu aduonu baako sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ ɛno nti Kristo ɔno nso wɔ Nyankopɔn fie hɔ no mu bi Nyankopɔn dini no ɛwɔ Nyankopɔn fie no sɛ wɔ asafo ne so nti hemfa ne yɛmmɔ wɔ asuo bɛbɔ wɔ asuo ahyɛ agya ne wɔ ba ne honhom kronkron din mu nti mohwehwɛ beaeɛ a agya no din wɔ agya no din wɔ hemfa ɛwɔ Nyankopɔn fie hɔ sɛdeɛ twerɛ kronkron no si hwehwɛ faako a Kristo wɔfiri sɛ Kristo na ɛfie no di kamfoɔ hwehwɛ faako a honhom kronkron no wɔ honhom kronkron no wɔ hemfa ɔma yɛnkenka baabi a honhom kronkron no wɔ 1 Corinthians 3 verse 16 munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mu anaa munim sɛ ɛde asafo no ɛwɔ Korinto munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mu anaa ahemfa na Nyankopɔn honhom no awɔ asafo no mu awɔ ɔman no mu awɔ nipa no wɔ mo ka asafo no ho mu ɛfiri sɛ ɛde Nyankopɔn asɔredan no Nyankopɔn asɔredan no yɛ Nyankopɔn fie munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan anaasɛ Nyankopɔn moyɛ Nyankopɔn asɔredan Nyankopɔn honhom te mu nti saa tumi mmiɛnsa wɔ asafo no mu ɛgya Nyankopɔn ɔno na ne din da fie no so ɛyɛ ne dea asafo no yɛ ne dea ɛna ne ba Yesu Kristo yɛ di kanfo wɔ fie ɔna da fie na no ɔyɛ ɔsɔfo panin wɔ fie hɔ honhom kronkron no nso te asɔredan no wɔte Nyankopɔn fie hɔ no mu bi kasa nkyerɛ aseɛ bi no mo nkyerɛ aseɛ sɛ asɔredan mo si fie Spanish kasa mu ana Spanish kasa na Tagalog kasa nkyerɛ aseɛ fo no kyerɛ aseɛ fa yɛ sɛ wɔbɛhwɛ adwene no a Nyankopɔn asɔredan no ɛyɛ Nyankopɔn fie sɛdeɛ twerɛ kronkron mu agyi n'ahyɛdeɛ no ɛsie nti tumi mmiɛnsa agya ne wɔba ne honhom kronkron no din no ne nyinaa wɔ asafo no mu ahɔnom na asubɔ no yɛahyɛ sɛ yɛmmɔ no wɔ ɛno nti pamotɔ moma yɛnwe ne ho ahemfa na yɛbɔɔ wɔ suhyɛ afei yɛnwe ne ho sɛ yɛammɔ wɔ su a nhyɛ faako a ɛwɔ sɛ asubɔ ne kɔ so a ɔbɔ adwumahunu asubɔ no ayɛ kwa Nyankopɔn nkan wɔ Nyankopɔn mu adenkyerɛ fi sɛ nokorɛ asubɔ no wɔ baabi a yɛbɔ no na sɛ wɔmmɔ no baabi a wɔ Nyankopɔn ayi no a baabi a Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no yɛhunu a baabi a Nyankopɔn no tumi wɔ a ɛna Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ yɛkyerɛkyerɛ no wɔ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn asafo mama memfa nto saa kwan yi so mfa to ho abusua mu no yɛyɛ abusua baako na yɛwɔ asɔre no wɔ n'adekorabea wokɔ yɛ adekora dan no mu a yɛwɔ table bi wɔ hɔ saa table yɛ nyine sene me ɛyɛ tete table a yɛde n'aladua na ayɔ mporɔ ɛbɛpɛ mu ne me papa fie yɛwɔ mmara wɔ fie hɔ efie bia mu wɔ mmara efie biara mu mmara wɔ hɔ me papa fie wonkwa wontumi nidi
enya obi nti yɛde di pono ne so table ne ware yɛ nipa du nan abusuafo no yɛ nipa du ɛyɛ me papa ma yɛyɛ wɔtwe ɛna me maame ne papa na me nuanom mpanyinfoɔ no ware yɛ no ɔmo wɔwɔ nti papa kɔtɔ table tenten a nipa du nan betumi atena ho adidi na yɛwɔ ɛyɛ me nuamarima no mo yere no mu mmienu ɛna me nuanom yɛ wɔtwe ɛna ɔmo yere no mu mmienu abɛka ho ɛna me papa no me maame nso abɛka ho ɛna fie no boafo ti aba bɛyɛ du nan yɛfrɛ me papa papang brother Eli papa no na mo hunu no yɛ ɛfrɛ sɛ wɔmpɛ sɛ adeɛ sa wobɛkɔ abɔntene ansa na sum bedu no bra bedu fie asa na sum adu yɛ nyina didi bom yɛ nyina yɛbɔ mpa yɛ bom saa na me papa tie ati efie bia mu wɔ mmara efie bia mmara wɔ mu me nua ba wontumi mfa hɔhɔ ma fie wa abra me papa enim wɔ kasɛnɛ mabru no ɔma aba no aba na bɛɛma ne hyɛ ɔba ne dɛm wɔ papa fie ɔne hɔ ayɛkɔka nanso ɔmama ho kwan nanso yɛfie deɛ wontumi nyɔ saa efie bia mu wɔ ne nteteyɛ yɛbɛpɛ sɛ bɛka ne sɛ asafo no ɛyɛ Nyankopɔn fie nsiesie nteteyɛ ɛwɔ fie hɔ nteteyɛ no nsiesie ne yɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm na Nyankopɔn no mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma wɔ Nyankopɔn fie hɔ na Peter fie mu mmara bɛtumi dɛ akɔyɛ adwuma wɔ John fie ɛnyɛ adwuma ne bo bɛfu na nsɛ abusua nan ɔmo yɛ nipa nan pɛ na wɔ abusua no mu na so ɔmo nyinaa mpa adeɛ baako obi di McDonald's Maglesign obi adi di ɔpɛ ɔmo nyinaa nni aduane korɔ nti afiefuo mu no yɛyɛ abusua no ntumi nyɛ sa yɛ nyinaa di aduane baako bom kyerɛ sɛ fie bie mu no yɛwɔ mu nteteyɛ ne mu nsiesie ara nso na teɛ wɔ Nyankopɔn fie mmara no ɛwɔ asafo no mu ɛhɔ nom na Nyankopɔn ne mmara nsɛm na wɔsi yɛde yɛ adwuma mama yɛn kenkan ne bio wɔ Exodus chapter 7 verse 23 adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa ma wɔnyɛ ne pɛpɛɛpɛ wɔ soro Nyankopɔn fie ɛhemfa na Nyankopɔn ne mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma Nyankopɔn fie na Nyankopɔn fie ne yɛ asafo no na Nyankopɔn fie mu no mmara nsɛm no baako yɛ asubɔ nti asu no wobɛbɔ ne wɔ hemfa wɔ Nyankopɔn fie hɔ asafo nya baabi a nipa te nya sɔre a nipa te wo se wɔabɔ asu obiara so ɔbɔ asu asɔre bɛɛ mu na ɔbɔ asu ɛsɔre a nipa te ɔmo nkyerɛkyerɛ yɛn mfomsoɔ na yɛde Nyankopɔn ne nsɛm bɔ nipa po kyerɛkyerɛ na ɔmo ankasa mu mpo nte aseɛ nti wankasa mu toa wɔ adwene ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a anuanom ne me nyɔnko nipa ɛda asɔre sɛ mobɛsane aba na mɔba abɛhyia hunu Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ papa yi Nyankopɔn fie hɔ no asubɔ no yɛbɔ no sɛn Nyankopɔn asafo no yɛbɔ no ɛbɔ asu no sɛn ɛwo hia sɛ yɛbɔ nkokoa asu anaa ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu anaa ɛna yɛasɛ mmisa no sɛ mo yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa mo nyinaa na yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa hwan ɛna ɔbɛpene w'asu bɔ so wo anaasɛ twerɛ kronkron no na da bɛn na wɔsi yɛbɔ w'asu ɔno na yɛ adeɛ a ɔkyena yɛbɛsua anuanom saa nsɛm sɛ nyina ho hia ma yɛn kakra ɛsra mo ada ɔma ɔkyena yɛbɛto wɔ so yɛsɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ate Nyankopɔn mmara nsɛm ase pɛpɛɛpɛ na sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛna mo asubɔ no bɛba so mene da so wɔ ne sɛ yɛbɛtie asɛm ti no aka no ɛne nsɛmmisa a ɛwɔ yɛn mu no yɛbɛtɛ ano yi afei ɛnya ahotɔsoɔ ne awerɛhyɛmu sɛ Nyankopɔn fie na ɛwɔ sɛ yɛbɔ asu ɛhɔnom na tete Kristofoɔ no nyinaa yɛbɔ wɔn asu Yudafoɔ Helafoɔ nkoa ne adehyia nyinaa yɛbɔ wɔn nyinaa asu hyɛ nipadua baako mu anaasɛ asafo baako nti Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa asɛm ti atwa to afa asubɔ ho ɛyɛ ade a wɔhia na ɛnam a bɛtumi ayɛ ne yɛabrabɔ mu no ɛho hia ma yɛn nkwagyeɛ na nsɛmmisa ahodoɔ bebree nso a yɛbɛyi ano anuanom mereto nsa afrɛ mo kyena anɔpa ɛne yɛbɛhyɛ aseɛ mɛka yɛn akyerɛ mu adi kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom yɛbɛsiesie yɛn ho na sɛ
yɛwɔ binom hɔ no mbɛbɔ asi wɔ mmea ahodoɔ nso a asubɔ wei yɛ asubɔ ɛrekɔ so wiase afa na nyinaa eti ɔkyena anɔpa ɛyɛ Filipino ma mo yɛ anɔpa na wɔtwe ɛne da so ne sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔbɛsane aba sɛ wo deɛ wonya w'adwene mpo so bɛbɔ asi kora no a wode yɛtie sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi ntumi nnaada wo bio sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɔfo wɔyɛ mmerɛmu no ntumi nnaada wo bio nti yɛn nyinaa yɛsiesie yɛn ntaade a nti anuanom ɛfiri sɛ mmerɛ kɔ ɛne obi a nko ntɔkwa mɛmɛseresere dwendwene wo ho ɛmɛyi nkonyaa mɛyi asesɛm saa berɛ yɛ berɛ a wɔde bɛdwendwene Nyankopɔn ne nka mo ho agyae no nyinaa hyɛ mo nsa brada Daniel na anuanom ɛpɛ sɛ yɛbɔ yɛ ahohoɔ nyinaa nka yɛ na yɛ nyɔnko nnipa a wɔtie ɛyɛ Awurade Mmara Nsɛm yi sɛ ɛyɛ ade a ɛwɔ mo akoma mu sɛ mopɛ sɛ ɛyɛ bɔtoa so na asubɔ a wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛbɔ yɛn no ɛpɛ sɛ mesrɛ mo sɛ ɛnnɛ da yi ɛfiri sesɛmmerɛ yi akɔpem sɛ ɛde mo bɛnu nsuo mu no ɛnɔma ɛbɛyɛ akwansidie ama yɛn momma yɛnyi mfiri hɔ ɛfiri sesɛmmerɛ yi kɔ nyinaa momma yɛn nyinaa yɛnwene yɛn ho awarefoɔ muntumi nni mpam agorɔ kɔpem sɛ bɛbɔ mo asuo wi ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛsiesie yɛakoma ɛberɛ a yɛresane yɛaba wɔ Nyankopɔn nkyɛn na wɔne asɔre mpanimfoɔ no bɛtumi adi nsawɔsoɔ ɛne wɔn a wɔsom wɔ mmeammea ahodoɔ a mowɔ no sesie sɛdeɛ brother Eli kaeɛ no nti yɛsrɛ mo ada sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛasiesie yɛn ntaadeɛ no ɛfiri sɛ wɔkyena ɛna asubɔ no bɛba so nti siesie w'ataadeɛ de wo nu nsuo no mu wie a ho bɛfo nti no wɔbɛsiesie deɛ ɛbɔ wɔ so wie a wobɛtumi asesa nti wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛboa mu nyinaa na anuanom nso wɔ mmeammea ahodoɔ ɛberɛ a yɛba wɔ Nyankopɔn anim no yɛn nyinaa yɛatumi atu yɛn ho asi wɔ nti anuanom ɛfiri nnaa kɔpem kyena anɔpa pa bɛwie asubɔ no wɔma yɛnyɛ fasting yɛn nyinaa bɛyɛ fasting na mmom sɛ wo no yɛ ade na sɛ wontumi ɛnyɛ bia Nyankopɔn bɛte aseɛ na mmom sɛ yɛn nyinaa bɛtumi ayɛ fasting a yɛwɔ fie ha no mu nyinaa yɛbɛdi mmuada sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛboa yɛn ɛfiri sɛ yɛne deɛ wɔatwɛ no wɔ Yowal nwoma timienu nkyɛmu 12 na afei nso Awurade na wɔseɛ monsane mmra me nkyɛn mo akoma nyinaa ne abuadadie ne esu ne adwotwa mu Joel 2:12 nti anuanom Nyankopɔn sɛ yɛmfa mmuadadie mmra n'anim nti ɛfiri sesɛmmerɛ akɔ akɔpem sɛ bɛbɔ yɛn nasuo awie no yɛmfa aduane nka yɛ no ɛberɛ a yɛreba Nyankopɔn anim nti sɛ bia obi yɛ ɔbaatan a wawo foforɔ a ɔno deɛ wontumi nyɛ bi ɛna bia wɔyɛ ade na sɛ wontumi nni mmuada a ɔno nso wontumi ɛnyɛ na mmom yɛn nyinaa bɛbɔ mu abɔ mpaeɛ asrɛ wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛbɔ yɛn ho ban ayiye no afiri akwansidie biara mu berɛ a yɛyɛ ahoboa ama akyena no sɛdeɛ yɛtee yɛ sɛ brother Eli ɛka sɛ ɛnyɛ afei na ɛbɛyi aseresɛm ɛnyɛ afei na ɛbɛbɔ nkɔmmɔ asere agye wɔ ne daabi ɛne bia ɛni nkɔmmɔ dwendwene wo ho ɔma yɛn dwendwene yɛnkɔ yɛakoma mu na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ bɔne fakyɛ bɔne bi a yɛayɛ no yɛne berɛ a wɔde bɛdwendwene na wɔde asrɛ wɔ Nyankopɔn ɛna ebinom nso mpo mpɛ sɛ ɔmbɛfa asubɔ mu koraa no a ɔmbɛtumi yɛtie na sɛ ɔmɔnya nyɛ krado sɛ ɔmbɛgye a asubɔ no a ɔmbɛtumi atie na mmom wɔne nso a wɔpɛ sɛ wɔfa yɛn Awurade Yesu Kristo asubɔ mu no mɔne ɛyɛ asɔre mpanimfoɔ no nni nsawɔsoɔ na yɛwɔ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn mu wɔ ne n'ahommɔborɔ mu no yɛtumi asom mo ɔsompa ɛne sɛ yɛde Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ tene ne nsɛm a yɛasua firi Twerɛsɛm kronkron no mu abrɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte wɔ Nyankopɔn nsɛm ne Awurade Yesu Kristo ne mmara nsɛm wɔpɛ sɛ yɛde yɛ adwuma na yɛde bɔ bra yɛde to anammɔ yɛ abrabɔ mu no sɛ na bio ɛrɛto nsa frɛ mo ɔkyena asubɔ no ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa no wɔtwe Filipino ama no mmerɛmu Ghana ha yi no ɛbɛyɛ ahomenakye
na nnoɔma foforɔ no anuanom adwumayɛfoɔ no ne asɔre mpanimfoɔ no a yɛsom mo no yɛbɛbɔ mo amanneɛ nti nkaba foforɔ biara a ɛwɔ hɔ no yɛde bɛbrɛ mu na yɛda Awurade ase sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa yi na yɛtumi awie da ɛyɛ dunan a yɛtumi yɛtie Awurade ne mmara nsɛm no awie na Nyankopɔn yɛ adom a ogyidie sɛ Nyankopɔn no mmoa ne n'ahommɔborɔ mu no wɔbɛka yɛ ne ho na sɛ ebi mpo a nipa no nyɛ krado sɛ ɔbɛbɔ asu ɔbɛtumi atie Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ fa asubɔ ho na obi biara ɔma yɛn nyinaa nso yɛntu yɛn ho nsi hɔ mmra Nyankopɔn no mu yɛn nyinaa yɛayɛ krado yɛpɛ sɛ yɛbɔ asu no yɛbɛtu yɛn ho asi hɔ ama Nyankopɔn asubɔ mu no yɛbɛnu yɛn ho yɛbɛsakyera ne asom Nyankopɔn nti anuanom dɛ obi biara ɔmmoa yɛne na yɛmmoa anuanom ma wɔn ntumi ntie Nyankopɔn no nsɛm ɛne da soɔ ne sɛ yɛn nyinaa bɛtumi aboa yɛn ho yɛn hɔ nom na yɛsua Nyankopɔn ne nsɛm ne nkaabɔ aka kɔpem sɛ wɔkyena wɔbɛbɔ asu nti animuonyam ne ɛyɛ yie nyinaa deɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn deɛ daa nti anuanom bio ansa na yɛde yɛdidisoɔ bɛba na yɛ mmerɛ tie wɔ yi mu no yɛtɔn sa afrɛ mu sɛ wɔnka yɛn ho na yɛmmɔ mpa yi tie wa bɔma yɛn nyinaa mbu nkoto bi nasa langit. Yan Agya wɔ soro. Maraming salamat. Awawodaba krono din mo. Agya, ang aming mga buhay yɛda wo ase bebree hanggang sa oras na ito. Lalo na po sa aming mga sɛ yɛn nkwa na abɛduru mpɛmpɛnsoɔ yi mu. Kankanka yɛn yɔnko nnipa a ɔnom abɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔbɛtie wɔn nsɛm. Agya, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ɛfiri sɛ wo na tumi nyinaa ɛfiri wo. Wo na wobɛtumi de wo tumi ahyɛ nnipa akoma mu ne wɔpɛ ne anigye bi ama no atie wɔn nsɛm. Ɛyɛ wo na wɔma nnipa anidasoɔ na wodi nnipa anim kan kɔ adwene sakyerɛ mu. Ɛyɛ tumi anya wɔpɛ bi abɔ ɔbra foforɔ. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn yɔnko nnipa nyinaa. Wɔn a wɔwɔ abotrɛ atie wɔn nsɛm kronkron bɛpem sesɛɛ. N'atamfo no nso ka ho. Wɔn a wɔka yɛn ho ɛma yɛsua wɔn nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn nyinaa mmɔbɔ. Ma wɔn mo akwanya sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsɛm na wɔtumi ɛbɛbɔ awura yɛn mu biara akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn anidasoɔ a yɛde bɛnya bɔnefakyɛ. Ɛberɛ a yɛ bɔne bebree atwa yɛn ho ahyia no, yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn akwanya sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ahyɛ abrabɔ foforɔ ase wɔ w'anim. Anidasoɔ ne sɛ yɛbɛtumi yɛahyɛ w'ahobanbɔ ase na awieeɛ no yɛn nsa tumi aka wɔdaa nkwa bɔhyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ boa emu biara a wɔtie wɔn nsɛm na wɔpɛ sɛ wɔsua wɔn nsɛm no. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn na wɔntumi mfiri akwanhyia biara a wɔatamfo no de bɛba yɛn akwan mu no mu mfiri. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn kwan na di wɔn akra no mu kan. Pɛm ɔkyena na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu na yɛasom wo na yɛdi wo mmara nsɛm so pɛpɛɛpɛ. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn mma nyinaa. Ɛda wɔ dɔ adi akyerɛ yɛn yɔnko nnipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi atie wɔn nkwagyeɛ nsɛmpa. Wɔn nsɛm na yɛgyae yɛn nnwuma nyinaa na yɛn dwumadie nyinaa ɛhyɛ. Yɛn gyidie ne sɛ wɔbrɛ akra a wɔbɛsane aba wo nkyɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛadɔfoɔ. Ɛberɛ no bɛso ama yɛn nyinaa yɛabom na wɔnom nso atumi atie wɔn nsɛm. Bio
mga buhay. Onsem na higay, adeɛ biara a wɔyɛ abrabɔ mu no hye. Agya yɛda wo ase bebree. Ɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ɔma yɛn nkyɛnkyerɛnne. Ɔma yɛn nyinaa yɛn nsa nka nhyira na wɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ na ayaresa ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene. Kankanka ɛnyɔnko nipa a wɔpɛ sɛ wɔsane ba wɔ Nyankopɔn nkyɛn akoma mu sesie ne daa ne daa nyinaa. Amen.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Panginoon naming Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus Kristo, nagbubuklod kami ng aming mga tinig at ng aming mga puso sa pagpapasalamat sa iyo. Panginoon, magkakaiba po kami ng pananampalatayang kinabibilangan. Subalit nagkakaisa kami sa pagtitiwala na mayroong kaming Diyos na lumalang sa amin. Utang namin sa iyo ang lahat ng mga bagay, sampunan ng aming mga buhay. Salamat po nakatatawid kami sa gitna ng maraming panganib sa aming panahon. Meron kaming paglingap na tinatamo mula sa iyo. Ama, patawarin mo po kami sa aming mga pagkakulang. Nababatid namin ang lahat ng aming pinagdadaanan lalo sa panahong ito'y bunga ng mga kalikuan ng sangkatauhan. Humihingi kami ng iyong awa. Ibig naming makabalik sa iyo, Panginoon. Sana po mahabag ka sa aming mga anak, sa mga kabataan. Wala po kaming ibang matatakbuhan kung hindi ikaw lamang. Alalahanin mo ang mga nararatay sa karamdaman, ang mga nauulila, ang mga naghihikahos sa aming mga kapwa, ang mga nag-iisa. Tulungan mo po kaming lahat sa pagharap, sa pakikibaka sa araw-araw, sa sari-saring kabalisahang dumarating. Magkaroon sana kami ng kapayapaan sa iyo, naway magdulot ang lahat ng aming nararanasan ng kabutihan sa amin, sa pagkaunawang maaari kaming mabuhay sa kapayapaan sa piling mo. Sana po ay matugunan namin ang dahilan ng pagkakatawag mo sa amin. Magpala ka po sa mga nagkakawang gawa, sa mga frontliners. Samahan mo rin ang mga pinuno ng mga pamahalaan sa kanilang paglingap sa mga nasasakupan. Sa iyo po namin inihahabilin ang lahat sa aming mga buhay. Marami pong salamat, Ama,
sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo at ang paggabay ng Santong Espiritu, sinawang maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.